miensa bo Techiman mami mo bibia ha e de mobile sompa no miensa bere mu kase ye boso awienso no nsantwerefo nsam no de doso ya chinchinya kwa akwhwehwe samfo adaruma awie waso ne so edi asuma ye ni a bade we ka wie o se metena se na mekenkan edi ma wo na meka wo se kase boyi etwagu wo Facebook etwagu wo YouTube enti awie bebia wo bia no bomodi na ne ye ntena Sompa 90.7 FM kransa wo kwa hwa ko Facebook abehu sanso na Sompa 106.1 FM Techiman no so no ye je homena wo ntintafidie no eso awie nsama hodo a etodwa wo kase ni mu edoso pa na de obetie bi enese buna poementemo kwanchafu peni oda TVET sukuu no ano wade adesedie bi ama abatanfo ne BEC yi wona wo twerɛ afi eyede ensɛmwa awie yi obeti mo nsɛm bona poementemo posifo nso abadwuma pa eni ememu amakoma kunsia ena ya kire wo mususu se kro no boy koso ewo kentampo ne bupe kwantempo no so no omuni hubi na sikado sopu a yaje ade afiri wancha no awie yi ubeti mo nsem Ebena manyo semu a ene etrabu na beli a yede kwatum wo mrahye bedwam no saa mre so mampani akaso obegya tum na eho da aweretwe ene nam adesedie bi akọ ede amampani obeti mo nsem ene awie yi wana wo tonkosua ewo domane ne mpatemu na wode okosua nso kopiem ewo bakina ne mpatemu aboda na yatum no saa mre nkita ho akoso ma saa mre ya bie na nije semu a aba omo anim no wo mne nsantwafo ache abusuafo nsem wenu mapi ka ho ena wiemasi hu konwa mekenkan ede amamwe kasiye yi ansana mu nchirechiremu ebeba no kame ho ne amfa sedan fama enwumaku a wo mo ekura mi mu bo machi dom tamachi ewo sika fan mu 21st clinic awia sedan koma no se wo kura mi mu sciatica expert wo mo no mu ye hwehwemu me hu se untiri mu a awi wona na ye utitiri baka se stroke no enye stroke eye sciatica enti omo a ene bo aye asamre hunuro nyina eno ewo mo akachi omode etu asem awie sciatica no tumirika na kɔ honom enye no nko akoma yade anusubidie ne nyina 21st ebetu ase ama ho atom kabi bo abe wose adansifo nyina munyi tue na munyi trada mumapiem ewo na so ye dansi onoma ubenya bi awbra ya tete so dodo bi abeto say cement iron rods enchanse ne de keka ho no ye de bekwa koja ewo babi a wukro bia awie yi omo ena omo kura mi mu a kasiebo eba mi amaje penie na kasiebo yi making kandi amawo edi ameje so aje Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono afei mejemre na ensam no madomu asuko mehyasie kasiye ni mu nsam dia ene na adesede akọ ede ama abatan ne awofo a oma ekwatwe bi si nsohwe no na sede enwumasua nsam akwakwa e wo maimu no esi awotwo nsohwe ni wie a ene nabi ansa na wakwa akoyi suku a nyame ya adom a unsunsanso no results ne ba wonso wode wani ebechem to aso suku apesa wokono afi na abekwa akotena se na wadwene ho na wakọ amampanifo nso akuche bibia ede agu nkrata so na no ena kitansa bosumi o mu ne da to so aduonum na enano dwade ya ena asamre no na chese adura wona otwa BEC no wakọ na wakọ akoyi skusa nto aso skusa nso a omusu se betumi abo mo na omo ato omo adesua so na enumu ena bona apoye mantemu kwanchafu peni ono na TVET schools ahodo wo maimu wono so da no na wono so hese bibia bekoye wadi nsem bia todwa wadi adesedie bi ede ama abatanfo ne ahwefo ani BEC candidate a omo ewie yese wo mo koyi schools ahodo no wo mo hwese TVET no so no omo be mana yesuku a edo mo akoma prenso wo mo hwe se wo mo so di bi ebeka wode ho na ekoba se unsunya akwanya na ukopie mu a atumi aboa ama bibia akosom na ne nyina mu no TVET ya technical and vocational education and training na mprampi no awofo no bi wosomempe me de vocational school dia me ba de yeden na no
eno panikese wade adesede atutwam wora apia besma kono ena abuna poema ntemu waya kwankyerefo edema tvet na yakwa homa no so na wie ne na akobọ nkomo na ensemu yagimo enkyerkyeremu ene ho adesua obani awie utime nka me mo haba Sompa no miensa kase eboso Najuso aba so ajo ya da sepa wie ise frɛ wo age yeso na no mate sen ya ho da roma bi e ko so kama tibet e so eba ya homoden ya da se ya frɛ wo age yeso tibet so nso mo adwuma mo nkoso a awura pia wie ya frɛ wa enkyiremu mpanifo sɛsɛbe ate abise no ene agro no obi nso ensi trodo mfa matoa na sɛde BC candidate fuei sɛde enhyehye na akoye no ye to nso ni wie akira nsa no mo akoyi entoaso school mo pɛ ena wo sra wo fo ne abatanfo ne suafo yi mo awie sɛ wo mo hwehwe tibet no wo mo nso ebemma wo mo ani akɔhɔ pa na awie sɛde ewu kan enkyiremu pa ene san semprempi no afo no bebere kura mpɛ sɛ ne ba be vocational school nti awie yɛn saka wa na ene anu nti ene efrɛ wo sɛde ewu kyiremu die ne ma hu nti osusu sɛ wo de saa de sɛde yi ema abatane ahwefo da super man and da sitache tifudio no pre be mo fra no yo fasie ne ye mali na na ebraso DC omondarati school a ese omede control school na Ghana TV service say oba Ghana education minister of education there were two sessions there were Ghana education service na there were Ghana TV service Ghana TV service for no so ye na ye chire abishia nkaka mu ye de ensaye nyema ye itimi ye treat disease na afi ye bua na man etumbo ndi so ke Ghana TV service ya Zaneduma school na Sompa no ye fada na Sompa FM Sompa FM not the law 1049 our school na say my fa mo yes Zaneduma from other schools na kabo mo ya to the Ghana TV enti qualification ya the Ghana TV service no na pro your formal sector and informal sector. The formal sector no any omo UDC ya omo control school we to so pushing ya high aye no technical professional grammar and na the one also every technical na we na keshin ibet mon kana gana ni hapo the best ya school dia ya shed no the one push ya kutanza na juma ubi o me yento so number one be ye self at the end of the day no wa be entrepreneur wa be self-employed now if you are employed will be and so no a technical the way to go that you will get a technical education we like the person our for you bra you may ever school at ever start school no and don't know aging for more after radio so ama our for and yet for na who say technical education any school be as I be the body or what that they na mo e ya shi mo kan this year money of us here no na over technical program now your engineering aspect your construction and your fashion and design hospitality management na I thought that the best senior high no na actually no person over technical na pay you na omu teacher also director for the principal for the ban of technical and we have computer finance for them this time the system no they say your technical education I know what the person ko technical school o the fact so ko senior higher for the fact na oba you region you more there were 5 government technical institutes and work on the NKORANZA technical category A. Then you go senior higher. You go practical in category A. By technical, na reach him into NKORANZA technical category A. Then it will be example. Techiman, if you have 5 technical schools that all you need to use them. If you have all these to use them, I'm going to say, of these schools are because of the technical.
na amua tembi kata engineering aspect or electrical engineering or automechanical engineering or mechanical engineering or computer technology Sompa FM information communication method or application into the water engineering program brother technical ever about 14 programs. In fact, running about 5 programs. Between 5 programs and 5 programs. Both aspects of building construction, or plumbing and gas, or wood construction technology, or architectural design technology. Now, for fashion, so or fashion design technology, or architectural hospitality management. Upon invest planning and a fashion design construction in a hotel. Rapia wadaruma dan ho kakrama ya na se ekwa wewe no ahoma no nti ye nte wonka yi Rapia ase etwasisi kakrakra yenhwe ni sei sade awu kan awofo binom so enkomo amodie ni so mususu se vocational ne technical schools ni sei no akande ne adekire no kura no ya enhyeda enkoyie nkwanani sa enintina bebre mpesa omoma ebeti afa ho awie abatani awofo mu tie yen bona poene ne mantani ba bia kasafide kodo no esasam no tie anu ye be na ade be ma That's Papa, man. And the connection, the idea, to say, I didn't be a technical. Technical, a sort of opinion, who is that? No matter how you are, you need to get to know because you're the answer. That you call it holistic education. Technical education, holistic education. Ubana sida wu firi kokon na wantimi kura no wonsa na djuma wo bebo brade e dia ma eno tiri so obi momodin na so oba kura na si no mani tin de ye e be yo bi sa e bi so o momodin ma ne ko technical e lotion na e fi yitiri the toss new schools no do na ye well script though any 100% ideal ya pretty much I know e including it is over NKORANZA technical no say ya so all the works of social design you industrial machines we electrical department any programs in uba Techiman o program you are essence ye be auto or Sompa FM but uba electrical say electrical so because you want can do we are fashion or want can do you what plumbing and gas or what can do etino oba akade ye na ye bo ama wutini e pass na de e wo jere de ma awofo no abamu e wo da de mo ka ya da se urapia be sheda ne wo atena se ne abonkomo ye pa wiai wo mrenti se de wo se wo baabi no yemfa nsi na bibia ni a ye be san so afre obi e da se wie pa ane me dia mo ye e de bo da mo jo atiafo ni pamne ne twetwe nkomo yi eye owura apia bismarck ono na buna payment mo ye kwankyerefo pani oda Ghana TV service ano me komanim ewo kase no emu yada so wo mo ewo buna payment mo ene ne mpate mo na buna payment mo aposifo nso aye nyame so ade pa ene service with integrity no omuguso amude edidwuma na manebo yensa ka kire mu am omo akwakire emaburu makomako ensi wamususu se krono bofitai wamo ebomu ebi kentampo bupe kwantempo no so krono bobi ekoso na saa manti wamakuma kunsia yi yesusu se wamo eka ho bi na saa asemi ababe todwa ewobra bona poye manten posi pani wofren samtwofo na wode emu nsem nyina ne emu amane bo nyina so ede tu yanimo ena okire mu sekita onsabusimi ya ne de toso dunkron da kwasiada na chese saa amane bo ya posifo
ensa eka je na samre mranto amakoma kunsia ya kire wo mu sikado so po yenya edifiri won chen 3000 Ghana cedis na posi pani wo kire amaniboni mu ede a kire nsantwerofo no DCOP Ora Shaibu Abubakar Sadiq Osei ena wo kasa na wo kire mu se mrante makoma kunsia susu se sa akro no boyi wo ho ebo mu bi no Abdul Sadad Ali wenya fishano adionum ena 24 Ghana fe Samed Isa Kanso wanoso 24 Faisal Salifu wanoso 26 Ghana fe Azigri Avoka wanoso 25 Steven Awuni wanoso 20 years Ghana fe Abdul Rahman dona friend will pray Sam na nto makoma kunsie ena esusu se kuranuboyi wo mo ho ebo mu be atiefo tadie posi pani freye na wadi emu amanebo ebo ye no nene no ebini Musme umuyida atoso duminu embrante bi abopo se ombeji abranti be freno ya salifu sika firi nsem sa ya salifu yi oto anantwi ewo bupi na otoka ama the driver din di Sadat Ali asa Sadat Ali ena o ma embrante enum kan ho ema omoti asese se bribia oni ni fiura no ko bupi aya no kiteska bebre nti omonye no mu yesika no mfiri nsem na sebe omonko chendi enti eya on the 12 no emu dinachi firi so besi kaumpe nyagopon chadie omuka se kwam nti adwenpona na ekita omono omontimi amfanye adwuma nti enra ay 19 omosa ambo mtum sa tripon bium esantete abranti ni driver efiri ofeso ebedu kaumpe habium na sabre no ebe anadwumbe no 25 hono omutimi ede kai ekita ay boxy Toyota private car ede tware wom na amrate ewomu no esisi ye na omukọ kyaro no koje abranti sika every nisem no mutonwuram the police nyantie ama patrol team de kan du ho omudu ho no mpato drafo mienu no box driver na kyaro no driver na omosa ato nipa na agent sika free nisem no nti the agent sika free nisem ka kire police wo se abranti no ta for sika no ono na otware nanim ma akonfo no esi free kam agent sika na police watching no pon so da bi kyaro no driver yi ono obode timpo ba se yenye ni wura sika nti police for Edomba division headquarters ekintapo but to mu asem na ebinum so ede omoto room counter terrorism team omo kitaponi police local team omoto room sabiri nyina na district commander divisional commander ni crime officer enkuso ni omudi kita ho pe amo hwe san nipa 4 no and 9 na omo de ho kan wura pa police ade be che no be no 9 ko no num no na yami chade na san nipa 9 no amo de ho to room police for ensa kam na omo regional law kwan omo peka ede akoba bi omo ko na makocho musika police watch omo no police otiminya sika na omo oji free sa abrante no ho 300,000 nyina na bakokra enfrim Asempe nipa enipa na pen ho asem eni eye DCOP Ora Shaibu Abubakar Sadiq Osei bunu East Regional Police Commander na commander oye no se obesrepa wedie afutuo odema ankrankra emaburu sasa bia obre na wunya eneye enintene ye hwe ye ho ye pa na ye mpa bibi emfa yensei enye osori se adwuma ni o mamu ntino wa betena hode a ene bonsam ebebo pa eniti adwuma wo wedie wo yo babuna pa bibi ye na gya kro no sem no ibisa samre ye mrai aso mranto makoma kunsia mu esusu se kro no boyi wo munim hu bie yi de tie bia no wo mobakwa kwagiram ewo mra no enim enti wo besese ye hwe ye ho ye pa ene kwanya emaburu no titiru yaba na ye pesi kantentem na nya saa babia de obekọ no ebia na ankowie yie na oda achenso no na akwaye bibia wo ho a eno nso wade afutu etesem wade eto aso ede emajem Sompa 90.7 kase eno ena migusu na miwram ewa semfufuro mu dia ene na de ba beto dwabie mu asi ayetwene sane abasa ewo manyi emu eye tabuna kwota sesi a ho mra hyebedwafie aye bibia kire se omaja tum akaso mampani his excellency John Dramani Mahama wade ne nsa ebehya ase na ene odnya de ne nsa hya ase a eba ba ye mra ewo manyi mu na asasemu ena Frank Akrani di man pipia man yoko no Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia wade na no atumu bi so mampani wo sere no ada saa de ye de abetum na hyebedwam ye bedu nanim
ansa no de ne nsa hyase na be na ba be lonti wosre no se adabraka anka wonhwehwem na afei womatimamfo ganafo nyina nkyerɛmo adwen wonya adwenkyerɛ emfi obi ansa na saade yi satrabu na yebema na bom na abatenase a atumi abatenase na asɛm yi ɛna nei mranimfo be na manwesemu a wɔn so wɔn abene wɔn manwesemu so no ebinim so ɛde wɔn no atomu ebim na wɔwura Samuel Osei Poku wɔn so wɔyɛ lecturer a de wɔkyerɛ ɛyɛ manwesem na wɔbutumu ɛwɔ Asante Mantane emu ɛyɛ Kesben suampɔ kɛse a ɛwɔ hɔ nom wɔn so de nano atomu ebi ɛna wɔn nsɛntwɛfo bɔ nkɔmɔ na wɔkyerɛ mu sɛ ɔbɛsrɛ Ghana man panipa sɛ wɔ deɛ anka wɔhwɛ na wɔnsa nhwɛ ne biem wɔn ma ankrankra obi amfa na adwenkyerɛ mmra na anya sa na sɛ putupuru sɛ wɔgye tumu a ɛyade a ɛno so ɛbɛha adwen pa ebi sɛ yehu ne saa no ɛnya betekura enti wɔno so ɛde na de sɛdeɛ ɛde atodwa ɛnei wɔno so wɔsrɛ ɔmampani na ne nsɛm a wɔde to nsɛntwerɛfo anim no ebini yakasa ama ya no party na wo ho no mane asoro sɛ bia aboto wo hwehia ɛwɔ tribunal court wo kwa wo de bi kura nim sɛ wo kɔ no wo sa be but panel no ho wani mu anu ma bodi sɛ nipa so metin kura ye pɛ da ɛwɔ ma dwen and therefore twitwi yon komran ni woni mu na within 30 to 1 hour na ye bu asɛm ne de bia fa nko bia 1 year so and sometimes tribunal no is to determine people yem tell masema na so moni apa na nyede enya de based on me can we based on the past that abaso so and anything be fa mu hwere o mo kwa e dia nke na e kemami ke bia e democratic dispensation nke dia sangofo ma abasa so ahlo anti de antia obanikasie yi owura Samuel Osei Poku wacha na adwen ɛwɔ hɔ sɛ ɔmampanin twɛntwɛn so ansa na wagya tum no ɛno aka no owie no wɔsan kyerɛ mu sɛ tribunal court no sɛ yɛka nkyerɛkyerɛmu ankasa ɛwɔ mu no wɔde ma yɛn tribunal court no the line between traditional court system and the normal formal judiciary system. We say I see any idea for circuit court move agency. The tribunal na yes rowa panel no one na abandon constitution so na 70% na it work with now when na idea seven and then no tribunal no push issue na enkoma nipa na ya frɛ no court for pino eluko wi sɛ panel do go for na dey say dey on dey ayo and quite military rule system no ko fa sa dey ba Ghana ha do mo tribunal no so pene dey ya shi bi ne victimization bi ne intimidation Onimanyafo yi nsɛm a wɔde to dwa no Ewura Samuel Osei Poku political science lecturer Kesben University na tiefo muti bie no yentu fa ne fa kasebo no nkopie mu ɛwɔ dɔma na dɔma poultry farmers na afi egg exporters eku a ɛwɔ hɔ nom wɔn nso kyɛ wɔn ani agye pa we die dasie bi mre bi atadwa kosuafo wa wɔn ate asɛmde ɛne sɛ nyina nim de beto dwa na won kosua wode kɔ Burkina ne mpatamu kɔtɔn na ɔmo nso mutimi nyamfa so emre bi bae ma woye ne ba ye no ene twetwere ba mo moto boda ne mu kra a kyese ye ka se mo bia mo ne ho kra moden se wode kosua trahye na wakɔ akɔtɔn enam so emaka eba fie pa ematimamufo ene omudi abobo a na ejabo amane ba efiri wa beto dwa Sompa kase enso yesaka bi ene se wo mo so antena se etu anamom emma wode wonsem kodan mpanifo atituni ani nte wona ka bi ewom emma o kyerɛ sɛ wo monhwɛ na wo monka bi mfama won amane ba yensa ka kyerɛ mu asamre de wo motimi atoto bibia ama boda no yatumi abia asamre wona wodi nkosua kɔ Burkina ekɔkɔtɔ no so no anije asan babia mu a wo mo ɛbɛhya ase na afei wo mo aduo mu dwuma enam so ma wo mo afrɛ ensentwerɛfo enhyiamu na ensentwerɛfo enhyiamu na ase no ɛna wo mo kyerɛ sɛ wo mo daga na mpanifo ase pa wona oye na etu wo mo wo sunya de wonu suo pepa wo ntumam no watimi ahwɛ amene wodi yi atoyie asena bi nkonfama Ghana mampani ana afi bono mantemu ahimfu nyina titrum wosi ade yo doctor wa hwagimambadu otosumi no wono so mo de asena bi ema no
afei Ghana soafo a wɔhwɛ mfidie ne fidinwuma so dwadie ne fidinwuma ne yekuayo adwadie ho nsɛm so sɛ wɔn nyinaa ɛka ho bi ɛne ne wɔmatumi aboa ama wɔn de yie ato yi asamro mu benya kwanya na wɔn de wɔn nkosua nso akɔakɔtɔm nana kumi yɛbo a ɛyɛ asuama wɔno ɛna na kyɛsɛ amanibɔ nyina etua nano a na wɔkyerɛ mu de akyerɛ nsɛmtwerɛfoɔ na ne nsɛm a wɔde tu dwa no yɛnya bi Osajifo eji asem tum ehye yebo se yentwan na mampanyin beba ha papa nya akwanya no oka yasemi ema ne ye fe ema ne to asomu ema samre ye atu anamo na bedu ba bia yaduru ya na ya aseda enti mefa akwanya yeso acha yewra Eric Opoku minister aboye pa ofriwa ye beba ye trade minister ya maame Elizabeth Mami so abo modern ye aboaye amanne yati asemde ewo bokina na yese yefa kwanye so ne yeda sampanfo nyina ase yeda nana Florence so ase adeochi adeosan ne ye frɛ no na ye ha no ne ye soma ne nkran no kranyame ne bia kobeka sementimenko na nso ye nuan ampopo ne tida enti ne se ye ne Poultry Farmers Association ma ye to no kosua ene mema abeka ye ho a bebo ye chido ye ne be nyina to no kosua hie mu a ye nuan media fo mu nyina ye da mo ase fisa ase ne ba ye no ye frɛ mo popo mu ti a nka ye nu ba bi a ye duru ye enti asidamo asidapa enene omode mampanfo titini ani ntue ya nana so abo omu edin nana kumi yebo asuama wewe no sande adesede eto asoso obesra aban no se oye nenu to sa no bebre wojetre ahye enti beya aban no so ohun wo momobo na wontumi emmoa na bibi kakra emra wonsem me sra mampanyin Ghana mampanyin se ye niam na ekoka abokina no eseye ya boka enye kaketo ti ye besra bane se ye kasa nyina no na botom so hwi ni ho ye de yansa hyema nsi bibibi aso eye hwehwe tu hwehwe nti Ghana mampanyire ye sra ye nsa da ye nsa yem se be so ya sene na ya bosia na ye gye na ye de ye adwuma sesei wo ba ye fotu ma ho aye hwe wo hu ye ni ndi afefefe nso fie nye ba bia ye jako ti ye sra Ghana mampanyire ene ba ye ka bia eye yie no se bemra ne bemeboaye na yentimi nsane enye yadwuma no na Ghana nyina nye ye na domaso emfa ne ntoma pamfira fise kosuase nye bae no mema begu anyina won se bani menhye nkuran sa ne ma sep ani aya nana kumi yabo asuama doma akwansra kroti hima onukro ya Poultry Farmer ena afenso sandi nkosua ekọ Burkina so ekoton nka ena tiefo mote ye no mamenyina nana de sedie so na memfa sedan so mfama maboafo 21st clinic awiokramimo siatika no to asinti na atwon no oto asise besi fom utimi nya hwe siatika mesrewa 21st sebra na nye drum fam mount asie fam massage nka ho afensu stroke ena afensu twe yade nyina eno so 21st clinic omotene te enkraba tan makoma kudunum wo manmu egusu a ye bie kwa enti babia wo bia no 21st akira kwan nkransanfo nyame adum ti yade ye ne children's park no 21st clinic Eben children's park nkransan new market kwan so sunya ye wo ho ena afi Kumasi nkran sawi nyina obehu 21st obetimi afra number yi na won so ade wuhia bia doctor for ne be ma 0540 311 otre ebo wodan ho a na da achi bia onu ebo adamfo bi wonam saa onimu a ofre ya doctor for no ebeba behia na fe wakwa akwaje wa yaresa adansifo nyina ka bi bu aben eto nsafra mom samo mradansie no ma ne boofo na de obaji bia nso no yarigu kam kwa koja ba bia akobia no ye ka bi bu aben e na kwa abenya saa kwanya no wo Techiman hensa na henso abompene twato kura no henso Kumasi kwane so na aben ka bi bu aben wie ono so bebo machi doma akase no etume ebaje me so ne na makọ ensema hodo eto dwa akase ni mu no na edosum na de otie bi ene se TVET samre de kwanchafu peni odano ewo buna poye mantai emu wada de sede ama abatan ya ofo nyina
se TV school no si ano ayetwam emu ayakono pa enti ye manu a samro mo awi omo koyi school santo so omo be kono omo ma TV tene so omo adwumbi na omo emrem na obewie no na okuransa no nwuma wowura apia besima kono na ye kwanchafo pe na ewie ye ne no edwetwe nkomo kase esu a wonso wuti bem bona poema ntama posifo ebo adwuma se de omo adi nsi akanta so omo be adwuma na omo bo men ho eban ama bambo misama koyie no omo achemranto amakuma kunsia yesusu se kentampo bupe kwantempo no so kronebo bi ekoso no omunum hubi na bona poema ntamo posi pani wanonso o friends and trofo shiamu a enchechiremu no DCOP Owura Shaibu Abubakar Sadiq osei nenka woteje ensamre dia na edo so na metenase a mekenkan ye edema wasedan confirm Sompa kase edemfo nyina manager Philip manager Bojebo abasara mu nyina eboa ye na Facebook systematic press asedan confirm no bra Eben omu nyina so eboa makase boyi eba wa konfefa Facebook nso no ma na omudi ye koje asedan mu aseda enconfirm wo mo na awiei menso ameje penie na mekenkan sene nyina edema wo midin Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono nana usufa semche AK Shaggy wono so akase dem bi nana babia wo bia no nyamenka ho ebia mdi wasi mesori amadwumadi akabia ato aso sam na dia Sompa driver no eba